no no so withdraw Wama withdraw ya no so kra no wo su se saafo na edi se adwuma no ebi wo mu a won de ebo se no wo ye posini na eno na nam so asemi bobọ baaye no ase aye huhu ne nanenam ebi e ka ne sade wo ka no enansa ya so ama posi sadon ne pani ye Christian tete yehonu ese pani ntena fie e ma sefu amfo sa na pani ho odue mate mante enti sade wo te no waka kire Police Professional Standard Bureau for no say wo munye hwehwemu mapankonkosi ase na yenhunu ba bia asam no ne poma asibire pa eda na we nyina no nipa na wo mo ebo no kwadu say wo no na wo twen say sika nyina no a ye hye say wo mfamre no intelligence ne na kasa kro no nso age atum say wo beboa ama hwehwemu mapantimi aye adwuma no kro bia ewom no enya de wo de behunta na police sadon no nso aboya no hoba sade wo mudwumadie ne tie ye service with integrity no sada ena wo mbekwaso a asom wo man na wabo akra ewom ene agapade ho ban sade beye na boni bia mfiri baabi emeto ye konora yenko ensem foforo mu na yenwura mu ewo eye court nsensem mu na wode wani kire mu ewo wa ene ne importem wa high court ye no ewo wo wonom akwa asetena ema enam so abrantie bi ya ye friend se Sheriff Abdullahi dodo na friend no Christos wo chese wo ye wudini pa na bemen enipa makomako bese aduonu miensa 23 ena watimi age won kwa ede afi won sama ye kasai watina nanom ewonsie do na abra court ne kwa atenase na police kwa duboni ede emunchiremu eba no ena wo chese wo hwe abrantie ya ye ka ne ho asem ya enche ye ena brante kwa ya no wanya mfinhia bese aduonu ene ne fam ho ye fra ne yaya wakogye ne nkwa efri ne nsam yaya eno ekwaye arehosem ema wonsa eyese eka nanso no wogye trom ne ho tro wo chenkunuma ena wode ne nan ebo ne to adwane ye na ewomu ano yese de wadwane no wono ane ni baabi a wote ena polisifo no enya ne ntiyesa abrantie no obutuo baabi ya kyese wode ne ho ehinta enam sayos wonom ekodi ne tetentete ema wonsa eka no wabra na afi atwam no October bosomi de toso nsia mu wonom nya ne saa no na wose animanimu na no wonom de ne hwe no wom de ne kwatwene mu na wom de ne kwatwene mu ade akyen ya pa ne yese be ma wo ye wudi ne yeso so ewo na duafi ha se no mti court na afa ye ni wasem na asem no ena ekopie mu ewo district magistrate court wabra na justice wose wuso antwi etena pie mu no ena wo kyese sene abadwafo to wonom adwen efa abrantia Christos na asem ne ho no wonom kyerese enipa duonu miensa ya wagye won kwade afri ne nsem no emu makomako dunsia 16 eyade a wokum wonom ewowa emu num bolin potem wo ena okokun won na emu ba konso de bandan kwanta ena afen so bamboy ena okogye won kwa edi free won nsem no kyerese enipa se ne ye ne no entena fie se be ya asumdwe bo be fa ne ntampa edi afra ma omanfo asomadwe o munte no wa kyerese ne nkwa na nyina da won kwademu ewo ensawam na duafie na wonye adwumaden entai ekire enam sayos wode wani kire mu ewo eye banda empotem wo afei Savannah region ne Upper West region na police impanyimfo ede ato tememfo se wonom kan wakoma ento omuyam sania wonom de oman no agapade ho bambo ene enkwa ho bambo de ache wonom no won so behwe no wadi wo mra so se be ya amanfo ne ye die wasomdwe bua no ebetimi akoye wabra obiada emfa nanim emetwitwifom wei ene ensem kakra ye no efri wa high court ya ewo ho eba ye de mo amane body amamo eno na manfo na ewo bandan kwanta wo mo kenkan Leviticus 24:17 no ya wo mo se be ya ke emfa ho enya adwuma ema abrantie ya wo mo fra no Christos no na ye free Christos ho na ye free ene njem wo mfimfim mantam mu eno ba bia ye kwogina sesi ai ewo gomu anyanya no na ye wa ha ya ena ya mane body kwaku adama wato ye nkrade every wade abase wei ankobia hene ya wono ewo gomu anyanya no aya friends nana ayikwe wono na wo waja wo tina kentemwam na wo no dead na wo call left and right in kakra krasa weti an hey wo ya wono mo ma sheshe kaka moto bibi no ma battery asalanga adefo ena wo ma tiafa himfio na sasabre no nyenyankopon ena na sabre no nam ne dan nachi ya wo be fa ho agi ni free sa amatwomafo yinsem a ko ye ne nyedoa nana ene kwaku adama kasa no wo kire mu sei
Biara so I mean imagine say I'm not gonna be I try there or baba ufie one for the right channel one for gate one for be no bohu or now with face mask mask na chede okita adwene but yen hu na yen so no so hu de bra wo hu no no ogwai but we assume the back pena nimpa no nti won hu no pepepe na odwane ba kware and we assume that ba me say yen ankote we are odos we yankobia hene no nana ayikwe na wo wie no e no se hwe wo mo ba ya na nya na nkote ya wo ba ya wo mo assume say bi furo ka ho cause na bi kura balangard we anim ho no wo mo se ne ma power ahimfie ho no so ka no say and more serious in the violent attack on the palace, you know, which is very serious issue. Now, police football on wasn't and football palace, you know, my yes and in Crawford when you made the walk coming now by now now the watch it going now mama Brano on you need oh, actually, be more when you are court, remand one, my bail for now. But many of them, and so, and some come on, on Yamama, no quarrying there. The same people, the same in Crawford and Binum as I fired the minium. It's only the only SOMPA. We, Ankobia Hene, ya wogo mwa nyanyano. Nana, Aikwe. Eno watem na ne oka enyem nwanwa nyina no na oka de asise na nsan ahensam bi asore ewo gomwa nyanya no ho enti wonu susu se wonu mu agya wonu do mo agye mu wa ahensam no mu no ena nam so a ase wo mo soma nkrofo aba no so no wonu de wonfo sege se Ghana presifo wo hoi adwuma no de wo mo ye enu enti ogidi pa se presifo ba ye adwuma no se ne da ya no wonu ye no kwaku adama ena to nkrai ba ye eno eye ka so an na afa na mom se unya tese free mrasa badwafue ho ebade a na na oponchechekua wono honorable international national reporter and nsaso na nambai na anu ana Ghana asrafo no efa afoforo ewa adwuma mu a na ebinum recruit fo no ebinam ewak ebinam babanyara na ebinam miamia hodo no enumu ana yewra afanya market donkuma no ba no de na efutumra se badwani be chese we kura wo mo wi ayire wo hwama ebinum kwa kosalaya stampede siama ebi kura ti nananum wo nsedui protocol fa enti wo mo kura protocol ne yedika fa wo mawie ana yama yankoma kwa kosalaya na sasam na wo kan ye no no wode na no kyerɛkyerɛ yewura Muntaka Mubarak triple amman ya wono ane asowasem ra hye badwani a wo hwe afisem so no so na no wode kyerɛ na sasam na wo kan ye no a ena nam so ma First Deputy Speaker yewura Bernard Ahiafo ene dom no a kyerɛ sɛ wonkonkon privileges committee mbo na fe won montoto na no pa na de wo kan na gina so a wo gina de ka no won kan kyerɛ privileges fo na wo mo nso enhwehwem enhunu na sasɛm ya wo mo kan no pene ne sɛ de akura waka wonwe wo kan na tra ntebe ya mpanimfo wo mo mfa nkyerɛ nti wapa ho kyɛw sɛ de wo kan no na nyɛ saa na tie sɛ de wo mo kan sɛ manyo sɛ ne du ba bi a ya ntro kakra nokre kakra na emom ntro no timi ya dodo ɛsene nokre no ɛno no wo kan we na wankana ne bone so. Mr. Speaker, the text of my concerns reflected so. It is hereby accordingly withdrawn, and Mr. Speaker, as colleagues, when a member feels strongly about a statement which is unintended, the right thing to do is to withdraw and apologize to him. Mr. Speaker, I proceed to do so and to assure him that concerns that would arise out of any matter shall be properly brought to his attention. But on this matter, as I've said before, I will repeat it for Hamza, that anything related to him or his ministry is withdrawn. And again, apologies to him. Oh, wapa ho chew, empenisi ano brebre ema bato. Ebi kura se adabi nye wura afenwa asa we di anu we no emre dodo. Nanso se anka wo bo wo mo chi anka na no klo na wo de pa chewi. Anka wayire ne kase pa ene de ese na eno na yewura Muntaka se asam ne de no kwasem ni
de ha no kura no se wo ye akiribia nyina wo dwene ho ahye no pa na nso hye ni nyina no se wapa che wa wo so che wo panum. It is painful to be wrongly accused or your action to be misconstrued and be labeled differently from the intention that you have, especially when it's connoted with criminality and heavy wrongdoing. I will be the first to always say that fight for the right thing to be done. Make sure that wrong things are not done. But let's not do it as though we intend to destroy each other. I am heavily hurt and heavily worried. But who am I to say that I'm going to play God and I will not accept it? I accept it wholeheartedly, and I pray that this guides all of us, myself, the hardworking service commanders that I have, the hardworking staff at the ministry, for us to continue to do the right thing, and to also assure the minority leader and the minority and the whole house that if there are anything that they think needs our attention, we'll be more than happy to look at them and address them. Eno eya so asemra se badwani so afo a ohwe afisem so yewura muntaka mubarak ene wo se chopa no wasum se de wogu so ya akwanche kronkron bom mpaye se nyame mfa obibia bɔ ne nkyɛnwe no wo so mu no wo ma edi na kin so nhwe na wo ma ba mu amu asɛm a yewura afanyo kan na amu abam na wie ya na yewura be na da hiafo be kyɛ se de yafunu gia ne wo me ana de kom wo gia ne wo me sa bere wa wapa kyɛ no ene privileges committee no wo ma anya amfre no. I would order that the referral to the Privileges and Immunities Committee for examination, inquiry, and reports is accordingly withdrawn. I will further direct that those words complained about said by the minority leader and complained about by the minority leader is accordingly ordered to be expunged from the record as if it does not exist. By so doing, the matter is put to rest. Any affairs deputy speaker, Yera Bernard Ahiafo. Now, what Sansemi Nano, hands are ne peke, or peke and so no, now some Paco Conoswa submitted that. No point to Quintira. Yadasoa ejremu ewo mrahye bedwafie ho na dom kuma no ba no deni yeran monyafo Alexander afenyo maki ya wono esaye efutu mrahye bedwane no da ewo mrahye bedwam wa bra na asetene kwaso no enye echopa ne nkwada ene ode ho asem etudwa na emom osa etuo mu ekire se wo hwe na no ada State of the Nation address so na no sene wo man Ghana ne bobre ne tebiatie yewra John Dramani Mahama ebefa akonwa no na afe ene na chikakra no wode ehon sem ebetudwa no wo hwe esu ni ban bi ya na dom kese no wonom eyi edi akira mansan ewo mrahye bedwafie ho na wo kyerese na enso ani na ese prakasa hodo ena wonom ede kanel fotosanfo yewra Ken oforiata ne mfonyi ataretare so ena kyerese wonom ede kyerɛ wiase nada wo kyerese bedwafie ho no asɛm a edi na esefata se wondie no eno na ya wokɔ atenase wase waka ho asɛm na mampanyi ebeye State of the Nation address na wokɔfa kanel fotosanfo yese kwamfo bɔne ya watena yafo ho amakwamfo paba no eya na yenyina yipemu wayɛ bɔne sɛdeɛ bɛ krampo nso no a enya ade akɔto bia na sɛsɛm de bia no ebu ne fo na sɛ watena na asɛm so eno ntini wontimi nkɔprint ne mfonyin ana sɛ bia ne picture na de abɛtale placas so na yɛ hwehwɛ no ene ade wɔ se entwe ye ama ye Raken oforiata na busua krampa paila ya kyerɛ asɛ wɔnom de panyin nanim etwitwi form adodo nti no aboa na no wasɛdeɛ krampo na wɔni di ɛmfa atwa nso nti no enam sa yɔ so yewra afenyo e de adesrede afa eye majority chief whip mekyerɛ panyin ya wɔno gyegye takra wogem e de ma eye dom kese no yewra rocks necessary da roma wɔne panyinfo wɔwɔ enhwɛ na sɛ suban na ɛkɔ so wɔ no ebi entimi NCB. Mr. Ken Oforiatta, former finance minister of this republic. No court has found him guilty. We can do our politics, but to also print his pictures deliberately. And that day, the whole world's attention was on this chamber. I would plead through my friend the chief whip to ensure that in future, any such action is curtailed, controlled, or stopped by him, so that this house would get the needed peace. Because, Mr. Speaker, if we don't stop it, a certain precedent will be set. Today, the Council of Elders have summoned me. That marking. What about the caucus? Ken Oforiatta, they carry this picture and call him corrupt. What is MPP also doing? Sawa hu modeketa hye proye kanka dream die fakatam ho nsem na ebo na so court bi ada enya de a watena na asem so ntino
edi akwanya na edom kese no mu wo se bra na ewiase nyina ani hwemra hyebedwam na mampanyin egina ho kasa wonom de nimfonyi ba beteta eye tabono so saa no ebasa eye nimguase nti omo nhwe se be ya wantwi ebiada enkonkosi wontem esanse wonom so ene won ba bia wo beda na dintia wei eye dom kuma no won ba no deni yewura nimonyafo Alexander Afenyo Markin uguso ya wotie endpoint homeopathy clinic kase no ni awoso asene krojen se yemfamere wo no aye SOMPA 106.5 FM Accra ye ne yonkra bata ne nyina ye gusu jira Ghana mra hyebedwa fie ho no a nya abotre na ye mfiri ho na we ye dom kuma no a wo mo ansem na akuapem north mra hyebedwa ni eye samia oku boys abre woro na wo bu sei se ena no wo tietie so na no watena sidi jine na so di afa wie kura no ne hanza de ne capture ye no wasan akwahwe akenkan mudi wo hunu se na no bo hye bia mampani mahama wo hye Ghana fo no wo kan ne ba ko mienu miensa nan saa kosi ye na ye wo ha ani du mienu 112 na so na no so na ye de ba yi ne wo se wo deliver wo kenkan ya na ye aduasa enwotwepe na wo busa se sika no wo he. Mr. Speaker, I took my time to track 112 commitments, promises, and bold vision as the President espoused together with his government in 2025 and that of the State of the Nation's address that he delivered. Mr. Speaker, out of the 112 commitments made by the President and his government in 2025, 38% were delivered, and a whooping 62% they will tell you still in the pipeline. Again, the President promised to tackle the issue of youth unemployment, and then also standing at approximately 2 million unemployed youth according to the President in last year's State of the Nation's address. Interesting, the President declared that he had created 1 million jobs in his own State of the Nation's address in 2026. But these figures that Mr. President even delivered is a complete variance with what his own government statistician told the Ghanaian people. Mr. Speaker, 330,000 jobs cannot be the same as 1 million jobs created. Sir, utieti ensem statistician kontabuo papa penino wode number nkum na mampani Muhammad namnifa omie nyina abobra kire se we kan de na we akane de eno nti miwura woti adwamu wo mo nsem no wo mo kekan de ye gitumpa enye yie no kura nam so ma akopiem wo se ya akopiem so nya Central Prisons a wo mo nyina so mo hwe ye tie ya live enti news no aya cry from 98.9 ya wo mo nyina etie hwebie we ya samia oku boys abre akuapem no from Rasebedwani wono ene yete ne nkan ene north ho ana egina na we dia yeta no north Rasebedwani a wo ho Dr. Gideon Boako na Yewra Gideon Boako na se sika kro na awura samia oku ebusa ho asem no wono de wo de fa sa gold reserve no ho na say Sidi no enya ahoden ewo na agina so etimibu $, gold reserve no wo maton so wo say ounce bia no wo mo anton kra no $3,500 per ounce enti wo busa o na wo ka kire badwafo no we wo mo wie so na no wo bebie sa asem ye so se wo de wo hia se ebia donkese na ebesom anadon kuma wo be ka kire won se wo mo nyimanyo se mo mfirim na wo mo ntra sese Ghana na fe ye sika wo ko na ye boa no agu ye ho kire ya yakofa ebi ton no ye hwe ba bi afa knew that the gold prices were going to go high. They sold it cheap to themselves, and today they want to sell it back to the Ghanaian people and profit from that. That is what is happening. Mr. Speaker, that is my suspicion. Mr. Speaker, that is my suspicion. And Mr. Speaker, if you grant me this opportunity, we need a bipartisan inquiry into the sale of the 18 tons of gold in this country. We need a bipartisan inquiry because, Mr. Speaker, we cannot sit in this country when managers of the economy know that gold prices are increasing. They sell 18 tons of our gold, which were in reserves, at a lower price, and 5 or 3 months down the line, they come back to tell Ghanaians that we need to buy more gold. Who bought the 18 tons of gold? Has the gold been shipped out of the country? If it is not shipped out of the country, we should know who bought it. We shall not sit down for those who bought the gold cheap to come back, sell it to us at exorbitant prices. No. Dr. Gideon Boako na yeta no atifim Rasebedwani. Ena ode to so se
sika ko na nanka ya pede egu ho aboa no wo mo to ma wo ho fofofo na ewie ya aboa na akosoro wo mo san ba beto amayen atwamenebo enti mpanimfo enhwehwem na yenko eye ensem foforo mu abusua sa wode woni kirem wo twerɛ kronkron ne mu asa na wosi aka ewo proverbs anase mebusem tie aduonu mienu ne nsensa so nsia no wose kira abofra ne kwampa ya wonfa so no nyina wanfiri ho enen kwada dodo na no se wode wade ehwemu ewo ntoaso school ni titiri mu a eye secondary high school no eya ade a wonom amema won metiri so wonom muade ebinom enye wonom nyina da na wohwe se ne ebinom asi atoto wani awe wamema won metiri so na chese akwada entimi ensini ni wuranso no wonom agye akyerɛkyerɛfoɔ wontumi nyina da ede ato wa bemu na wonantenante won so no a eya aboro so na sɛdeɛ misika ne da bia no empanyimfoɔ asɛsi so dua yɛsi aboɔ no na no wasɛdeɛ kora na wontimi enidi entwa esuo ɛna akoa nso enni kwan bia so bɛsene ne wurade biara da na wohwɛ na anu ada kɛden sɛnsɛm esi wɔ teacher ni akwada ekɔtwerɛ nsɔhwɛ sɛ mede mobile phone awura mu mede kwa akɔkyiti anasa mede kwa akɔbɔ apɔ kyerɛkyerɛ ni na ama kwenti no wakɔto ahyɛ ne so ama asɛm ne kɔwie mu wɔ court ɛne esikafia bi yɛde to wɔ mu tiri so ɔmo nyɛ empata deɛ mfama kyerɛkyerɛ ni ne court no na kyerɛ amanfoɔ koraa ho nsɛnsɛm a ɔmo keka yɛ no na ɛdɔso emu nsɛm nyina da yɛde bɛdan mo ɛnkyɛ yɛ bɛsɛ bosomi mu ani ɛna foforɔ nso ɛsɛsi yɛ na ɛnam so wɔn deɛ wɔn ti anya yɛ wɔn ɛde wɔn akɔ akɔtwiri mu nipa mmiɛnsa baako enya bill na ɛsɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ ɛpoyɛ mantam ne ne mpɔtam wɔ abra na kyerɛ sɛ obi nso de ne nsa kɔkeka obi akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa so deɛ wura mu no ɛma panyin abɛdi akyire professor Nana Jane Opoku Agyeman sɛdeɛ wɔsi kansɛm no wɔsi baabi adu ne deɛ ɛduru adwo afampie to brɛ me sɛ yɛanhwɛ afie na yɛnsi fam na yɛantenetene nkwadaa no ne yɛka sɛ ne yɛsɛ ne yɛnɛ abɛɛfo kwan so kɔwiase nyinaa ɛdane nti Ghana yɛdi wɔ makyi no nɛnɛ yɛntwa akwadaa baa ɛwɔ school mu yɛntea akwadaa ɛna yɛadondɔn wɔn mu amoma ɛsɛ pɔmpɔ na afei de ɔmo pae ɛde gu yɛn nim no wɔnhwɛ yi dabi na kyerɛkyerɛfoɔ ne yɛasɔle wɔn so ne o mampanyin ti na akonnwa mu ɛwɔ natena yɛbɛhu sɛ no obi atoa no adan a mekyɛn wɔn anasɛ me wo mama de sua ho nsɛm enko yɛ ntia ne me ba bɛboro wɔse ɛbrɛ ni nie ɛno ti ewura hɔ na iduru so ya wɔ no ɛyɛ soafo ya wɔhwɛ wɔn mesua so afei GS mpanyinfoɔ akyerɛkyerɛfoɔ PTA-foɔ kyichafoɔ ne awofoɔ nyina da wɔse wɔnom ɛnhwɛ ɛnyɛ bi mu asɛbɛyɛ a ɛntiasoɔ bia da nhyehyɛ ɛyɛ wɔn betimi aboa ɛde amasa indiscipline ya ɛkɔ so ɛwɔ asuafoɔ nafa no ebetimi atɔ fam no monhwɛ na wɔnom ɛfam na ban no so ɛkeka ne ho ɛde nneɛma egu akwam sɛbɛyɛ a saa esu ne ban bɔ ne nyina no yɛbetimi ɛto aseɛ na akwada akora wodi awosi misɛnte no mekɔ akɔdi nsɛmfo sɛ bieson sɛ bieku ɛwɔ school mu no wɔse amamra no ɛbɛkyew ɛnyɛ sɛ bia ɛgyaw na de wogyina ne mu a baabi ɛsɛfata na sotwe no wɔde bɛbaw ama na boro so. We have seen troubling developments, including reports of exam malpractices in some schools, vandalism, and increasing disrespect towards school authorities and rules. In response to these concerns, the Ministry of Education, through the Ghana Education Service and key stakeholders, are working to strengthen discipline and value-based education across our schools. I extend my warmest congratulations to our students. Your discipline and perseverance have brought prestige to your homes, your schools, and to this country. Eni esania mame Professor Jane Opoku Agyeman Wokano Psalm 127:3 ne kura beka nkwada eye ejapade kese anasa akyɛdeɛ kɛseɛ ya wɔdomfoɔ de ma yɛn dia na yɛnhwɛ empɛ kwan pɛ bi so ɛmmɔ saa agyapadeɛ ne ho ban sɛ bɛyɛ yɛnya wɔnom ɛma wɔnom ɛnyɛ nneɛma bi a ɛnsɛmfra na awie no yɛse wansoa no tuntum so a na wokɔsoa no fufuo so woama wo ban so ne nkwada abrɛ mu a wo mpanyi brɛm no wobɛso ama akora no yɛnhwɛ ɛntwa saa nneɛma akyi sɛ bɛyɛ yɛn daakye no yɛbɛnya asomdwie na yɛtimi ɛde abɔ yɛ bra ɛde akɔ yɛbɔfoɔ nkyɛn nyame yɛ adom a ɛdakyena na ukeka asra na no na hwa kodura Ghana nya mfinhyia na duosia nkono hule se Ghana ye nipa sa brenke bia na adwuma denti ahwe ye kura na nko bekita poma na eno ana Ghana fo bebre ebusa na echena akoye se yenya mfinhyia duosia enkono yi Ghana pa ye niam mutesen eno na panipa ya wada National Development Planning Commission NDPC yero Dr. Ni Moy Thompson wade atoja no kire se
ade bia bedadwa ya ne ye hwe independent no ye ko independent e kire ho nsem kosi san Ghana fo bebre kasa na wono no ye ka de akosi osaje fu doctor Kwame Nkrumah Ghana menyina se ne ye nyina ye ma ye hu se ono na wadi animu ni pensia ya edidi so koje fa hodie ma o man no won ne pani anu oda o ma no no e na wo ka se ne din wo saje fu no a wonya ye de ka ne din ne ho no aya na asante hene na de ma no o na bra wo kasa no na wone sompa kase na ebo nkomo no wo to ne boase e we sa na brofo e kire se nte wo ka no sa asem no. I just read not long ago, a couple of years ago, in June Millen for Kwame Nkrumah. She wrote a biography of Kwame. And in that book, she actually says that the name Osajifo was given to Kwame Nkrumah by the Sanchingine. Kwame Nkrumah then had to bring it before cabinet, I think, for them to approve before he started using that. So it's in June Millen's. For one thing, Nkrumah had great admiration for the Ashantis, one for their bravery in fighting the British. Enti, Osajifo no de, nanka nkane din ne ho. Sane na no busumuru. Wono nso nya ne de ni nyina ye abodin ya wono mo agiye di free asantema mu ena yewura Ernest ewekra the doctor ni Moy Thompson wa kirekire mu kama na brofo no sane wo wesa no na mabɔ ne tofa de ama wo no no sade ya na dibira no wo mo gi free mpanimfo nsam no sada ena sompa wono nso de akatua pa no enam abusua kan ho bra Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra. Oba ya beche ma onua nso nya bi. Na SOMPA trend no onne nyina momon trend. Na Penny Kwancherefo CEO ya woda Ghana Chamber of Oil Marketing Companies. Dr. Rivers Nopon esuoba. Wono na akasai. Na wose sade wo mo kira se patron teso ya scrap wafri ho nom na ho ade no. Wo ka ne pray e de akire. Se wo mo scrap baabia na we no wo ka nyina no LPG marketing companies wono mo nso kura aka ho na wo cha se ayreso abosumene de toso dadu enansia reverse petroleum pricing guidelines wo mo hwe animu se beba na de yenti asama Dr. Rivers Nopon wo de to yanim. When I hear that MPA has scrapped discounting, I find that a bit alarming. MPA has not scrapped. They have rectified an error, which I believe is long overdue to be corrected. I don't think that when MPA introduced this discounting regime, it gained that popular stance as scrapping it has done. The whole country is talking about the discount scrap amidst a more important issue with price hike. The next window will be very interesting. Look forward to that. Next window from 16th of March, Ghana will know what real marketing is. Yera, Dr. Rivers Nopon, and watch I say, Ebinum said the one more chance and I atosu a free system for Kono. Ye be who said the tear party, non the unu say, and Fonso be a ne wo, and a woman says, Nanon son canyan and there's a woman yano. Nanka woman ye, achade dada. Na yenremwe na yenkwo panyi kwankyerɛ for T-Breakers Chief Executive Officer Edema Petroleum Hub Development Corporation no Dr. Tony Obin ono so na kache wone empanyimfo ya wonom so ekwakuo ahodoɔ enkabom committee civil society organizations no akodi enhyiamudie no mokwa no baba ya na se adwentoato a ne nyina no se beya yankasa yemfam go ho nsem bibrem fam ha se no mo no ye betimi aya yankasa ye de ye ensem mise bi ye wo se obisa won ho na wope anu ye ene eniema ahodoɔ bi a ɛwɔ ho a ɛgye nsabɛn mo ɛwɔ adwumakuo no so ene wonom a wɔka bi ewom no ntem ne nyina da ɛho nsem no ene wɔkɔ ɛkɔdwendwene ho na wɔkyerɛ sɛ nhyiamudie n'akyi no wafrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudie wabra sompa kaseɛ yɛkɔpie mu ɛwɔ hɔ bie no ɛna panyipa ya wɔno ɛda adwumakuo ya no Dr. ɛyɛ Tony Obin wɔde ɛto dwa sɛ wohwɛ bibrem ha sɛ no mu a ɛyade a ɛyɛ awerɛhosɛm ɛsan sɛ yɛmfam go ɛho ensɛm no wɔha mu abopan bɛ sɛ deɛ wɔtwe num 85% ɛyade a yɛkra ɛde free ɛyɛ amahodoɔ so anasa another continent ɛne ba bibrem ha sɛ nom na wɔkyerɛ sɛ sɛ nneɛma esi kɔ ɛwɔ Middle East wɔ no ya Israel ɛna afei so no afoforo binom Iranfoɔ wohwɛ wɔ showboy ya ɛkɔ so ɛwɔ hɔ no a ɛno wɔnhwɛ na ɔmanfoɔ yɛ wɔ bibrem fam ha sɛ nom no ya Ghana ka ho no ya nhwɛ ne ya ntoto nneɛma
na ye nsiesie ye ho amoabo nneema bia no a wanhwe ya enneema betimi afa yasinte no ebre wiedu si ehwe na yankasa ye de ya ye wo no ye betimi akorakora no ne ye ne yie na yetimi anya fa pempapa bi de ama no se be ya empo no se yamfe ani ankoto obi so na yankasa ye wo ye de a edru bre bia mu odin te se ya ye ma yensa entimi engu yeti yentie Dr. Tony Obin nsem ya wakan ni bi Africa nyina no petroleum product ye consume no nyina efefi amano ne yeso nansi de nyame aye adu tu fam woko na me biom tu Nigeria for the picture Angola tu nyina so no yenya enough for consumption and inti yakọ ananso tu na de akọ Amsterdam Rotterdam na o makotwim no de abro ni atona boarding ti say the time we complain say ye go the cry tu a de ko no makọ mpatia fine no de abana ni atona boarding sanity enti ene ayi entokoye siwo za Middle East hono boy in Kenya say yenhwe ne yensiesie ho za adwempeya aban afaso wo ye Eni boy nkaye yankase anye nneema ye wei Dr. Tony Obin ti breakers ya wono Eda Petroleum Hub Development Corporation ano na eba ne say ya ni nyina no etete fam fasika asem ho eno na inflation ampani aka bi atoso ama Ghana fo nyina so aka bi di atoso abusasa na bosumi ye na no twa mu ye wo msi inflation no assign ba fo bedu 3.3 in fact the lowest ever sa year on year bosumi bia afimu de no ebesi sa no nti se afra sa de na ye de atoto the same month no de no ho sa wo mu keka bo mu na since 2021 February we say no e na ne de netimi akoduru from pa na wo mu bo akonta no wo mu si jebidie ne na no mekoto bi eno na dasoro ye eno de ze ne bo no ayede ne papa ende no kure jebidie bo ayede mpa ena brode ne ayede ye crispy ayede ye plantain chips a amanfo bi krampo ya ase na mayen no na so still ye tretre no eno so ne bo ayede mpa na tie ha wo mu kire se bidie chako ya ye yusi etimi ko soro akoya koduru 53.1%. And a year on year increase, wakona nimpa. Ena ayi brode say your body bunu no a ye timidi e wo fufuo na bi di bompesie na bi di anonsu anokra de ekona nim sini nyina ekoya kodu 67.9% ne bo enti bode bo ya de ne a inflation no ena a contribute no afa uko wani mo kodu na nyim wakakra school fees any school related cost enkwada yi kwe wombeto books one more touch box no mo onyi nimpo se na no legonfo kura bi esuku ya one more see hostel fee ya tumbe na ho ne ohoi ni nyina be kan ho no bi e na ma fear we say inflation no yes anti sa ne ma miensa we e na akoda soro se no ne so te ya ke bi anka inflation kura be do 1%. Enti we eye aban kontabufuo se ne wabubu nsem no mu nyina kama na wo wie kura no e na o say rent one mo entimintu ya rent nso eno so ko nanim kakra pa ena afei wonom nso a ti say yanom a ye pe fufuo local food no fufuo ne nkwan ena kenke ne fry fish comic ahyeto ni nyina ka hono bie binom de abo aye den pa wo mo ankodwo so ho ankodwo so de ni binti no wo mo nyina de wo de no ama inflation na ena ka ho bie ma ne koduru sa 3.3% mpo no na mom se koduru ho no niema ena ne bo no wo soro ma ekodu sa 3.3% no eno titiri pa na di kan miensa no eye jabidie tuntum na bia edigu koport mu no ena brode ena afei eye school related issues kakra school fees ne books ne chop box ne sa ne manema no ne buo ne nyina akosoro ye nam so a ma ne kodu sa we ya ban kontabufuo ne awodanda ni kakra ya wode ba ye ene abom kama ede amawo na nso ne nyina mu no wotepe obehu na ye mo ahwe se edi enkura na ekoso yi ayaga na nkomo no a ene wate bie no nanso se wo pressure akosoro se niema nkoyiye mfa ma wapo no niema ntotom yiye sa no a na adu ani akire mu ewo endpoint homeopathy clinic na wadu ho na afi yatimi ahwe kama na bibia yatimi akoboko ede ama so odu endpoint akachia yade wahodo na asiesie woni paduanum ni nyina no eyi ni nyina ade free ho na bibia yatimi akoyiye pa ede ama eno timi ni wo kasa ya wo pa wo fo ni chirem ewo endpoint homeopathy clinic na kwaje awo ni bisesi a bema o mema sem no on sa de boy ni ana waje mu ko endpoint ho na kwaje na yense saw na sa ba bia ogina na yen ende no kra
emfa emawo wo kro no mabo ahia e wa asante mantam mu ena nkran ha ya so Spinters Road share signboard ho no webutu Dr. Ribuat no Dr. Kwatin say bibi gina kire wadwia de frɛ 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na one no abo enkomo yetoa ensem no eso yetoa so ayewura santimamu na santimamu nso Chelsea House ho e Prempe the 2nd Street Kumasi ho na mede wura na ho nso na association anase Ashanti Business Owners Association wono wo krata na demanimi na wo matro 5th March ya obeninde etosunum na wo mode aba enti eyensansa na aka bum na aye baako enti Ashanti Business Owners Association utwanetia enya sade wo susuru ni bia efra na aboa enya aboa na aboafoi na wo mo se we de wo mo de abasobɔ pa ne mono na ema Bank of Ghana ya yewura pandit esiama ne dom eda no de ntia wo mo bo amaba so ne se wo mo ya de papa ama de efra ne se reference rate no Ghana reference rate nanka 14.58% say ateko 11.71% enti eye papa eba ne se ebe ma bosia age ayemre na ne tua nso enye de ne kra na wo mo ka we na wo ka kire Commercial Bank mekire Commercial Bank fo se de asie no ma wo mo nkwankwaya se eyempanimfo no mu ho na emom wo mo ma entretre na enko ba bia ene eba ne sa credit union fo sa na wo mo de ebeyo afi rural banks no wo mo nso de ebeye sa eba ne sa ebe madwadi ayefo eyefo a bisia bo no nso ebeye mre na ne tua nso ayefo eba sa akadebofo no ebefiri ho ama ahoto etimiaba yefa ya ni nkyiremu ewo Asante Mantem na atwemampo nuamensimu ena yakwa akowura ekuro ba kohye ho ya yefra ne se kokobuso na womudi a basic school ya eno ho na busua wo kire se akwakoya rehosem de amo mo sania empanyimfo da ne da wakasa nwomesua eye omabia achibremo no wo kire se eye aban mo empanyimfo krampo a mesi school dan ya afa ma won mo bese mfinhie aduasensie ni 36 years ago na ese dokra na brewati ana manyini kakra bi ena wonum esi sa dan wese de ma asuafo ye wo ho wonum akomakwaje ntete ya de onim de ya wonya ye abeboa wo mayi asom na so no wo kire se besi ne enya de ampanyimfo atimi ayensiasie bia wo ho edan na gozuro ba bia se de ne tebia ene ne sibia esitie no eyade a eya reho sembra Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra na hwe kokobuso DADAA Basic School ne tebia se de esitie na wo kire se wonka bi nhwemu wo musua de tichani ejina wo manim a kira de ya wo se edan yifa na adwiri se gurozo abegu fom na sania na akwakoya reho semte no yama ne bofo ya wo tonkra Asante Mantem de mayen ba obedu ednani echiremu wo ho cheche ni ba a wono so edi ne dwuma e wo school mo teacher Dramani wane no ebon komo yentie komo twetwe no senia esiko wieye Bibi aban ko na aban wo fo aban be promise ye be yemu dan na mamo ele mi timi sia di komo but omokwa ayese asema yintimi nka omokwa we sa na bi ye omofo about 300 ana wa ha e no be ban na mofo ko class ko wo ye be omokwa ko class wo su sanye ensuo tope enso na mi na enfama ni so yintimi this e power ko ana mo ye be omokwa fi because an hwe na edan biet na edan eduabo emofra ni bi eti ama ise no ye ho tire wo hapa se ye hwe ye ti ese we dan wa mo be se e tire no ye na ebubu ye because na ebu ana ebu ye be pillars ni ebu eti se le be ya ebe so ma ye eti ye sre employee for mo aban mo o me school ya do efi se mo fe mo ai sa mo fe ya na daache o mo so baba bi na be empanifuo ye wa talent bi ho a e beti me ye ni ye de api na so e na se school dan enenti no akwan ko wo te dan ni ko esua de kora na ho kwa anya de ne ho kula ntono akwada ne ya no ayakobolo nta krampo mesku we teacher Dramani ena yeko ekotie no na eno achi no timemfo ye bi nso ya ahwefo ene awofo ya woma ekosuku dan wesemu no enso ekre sebese 2015 ena NDC aban sabre no otie adwaso no eye se wo si suku dan bi bese 6 unit classroom block e de ama wona so no fofia nto ata na adware abamo wonum anwie ena wonum efra ban mu edan na si wa ebo abrewa
na wɔkyerɛ sɛ baabi adu ne de adesrɛdeɛ wɔde ma ɛyɛ nwomasua so ɛyɛ afɛ Ghana Education Service mpanyinfoɔ atwoma mponnua mansi assembly ɛne mpanyinfoɔ wɔka bie wom sɛ baabi adu no wɔmmra wɔn sraban mu school dan akwa edan bi bɔ no ebu ni nam obi a wa school o twam o de ni booth akwatsa wo ni obi yi we you know du bɔ ne na bu wan say ama ne na no ntimi ne na no ntimi o mi si ache say komu school no de e ma we na o ma yi e na nse party no e de NDC party no call for me ni ada ma party no ma sa de o ma ba yesre o ni e ba o me share we kwa ni yesuku no ba ni asoro mbo so do kwa ni yeso ya ni obe pa amanfo o ade be che ba say sebi na condom da ha enye eye wei kokobu so DA basic school ye wo ho e na mpanyifo e de wade srede ho nsem e to mpanyifo ne won ko womoa se be ya bibia so e betimi awie mu de ama wo mo ano e wa asante mantam ho a na wei odi akoda akotena mu se won kosua de na teacher ni no hokọ na wantimi ankyera akoda na de pa ye de be hye teacher ni na nso dan no na enye na eno na DC ya wono wa bosontwe wono ka se engineer Abdullahi Hamidu wasu wono de ne mpatam ho won twa ma sa de we binsi o wababoa ne mpatam fo asa atakakra no Ghana aban e wo sese bia afibia no e wo wa de boa ye no sebia e dada ni jumati be we tumpo akoso e di amaye afi to de no e na fi ye na ene Ibadoa, the better they are so much with a couple like 58 people, and then only 20, and my own 26, my fair 12. Now, always can go and show her about education, over 30,000, and I buy them about health, and then I get a home over 20,000, and why you want to go to me? We are DC, yeah, Robertson Train, Mansinumu, Union for Abdullah Hamidu. Na one more de achade e na ema one more a one more de dem kakra awo wom nipadua no ho e na wo de sansem we tu dwa no nam so e ma presiding member ye o wan fafrem ho wono so gire bere e de kakra to so se me dem ka se fo bi na me fa kunya we so na ma da ye ni DC coordinating director MP ase any NDC resource chairman NPP resource chairman me don mo nyina ase ne mpanefo mu di mu akutisa ya wo medumadi mu na ase se on ko ya ne dai get me enya percentage and qualify and the obi etimi ato yes enti mo na anta ya by one mentality na one more enya eniema ni bi no wo mo so kire o mani so kire so mpaka se sei ya abansi anemu a wa disi ne aboafo ne na pamfo nyina do mase wo dwumadi kese a na mo so amaye sa kan sanse abani bako ebi so ba yensan tumi nka bi enti sene aye yankopon adom na humobro no nam abaye so na yesa ka de meka ne se o mayade ame onsha wo so mo pa ye ni so age ni age na de meka ne se de koye dwuma se de ese ne fata we aye won mo a wo munya achade ni bie e wo bosontwe mansi no emu na amaneboy Eda kwamredu wanda toma ne yensa eno nti ya no apekasa na twa minu awota ne bi anom na no atimi aboa ama won so watimi enya ahoden papa dwumadi bi a wo ye bia no ahohia nsuo wase ne nsuo de eyema ne padua no pa kasa na twa minu awota eno na mekanfo de ama wona ma wia isu yi eya anom kasa eya Kasaloma Ventures wo mo Taifa back hospital da chiwo ene de baaye sa wo pe bi etu aton ana wo pe bi abenya bi krempo ato a 0206 469 430 0206 469 430 and 0303 965 780 from Penny na wana bajo so malaria dro papa ne onya bi tono mo a eno eyi malaria nkwamwo ne nyina de free ni padua no mu no eye time herbal mixture wonu mu ato wontimi nidi time herbal mixture waposo yo ya time herbal mixture obi so de ase abro no mesrew uhia time herbal mixture nya wode no a me pacho nia osode ya ase ya bro no wonu na asem na mekan me pacho uhia time herbal mixture kope bito ne bebo apa enya mapemfo ba wa ma akoda nufo na akoda wonya mfinhye dem yenu e ko pedodo no atu aton a 0244 417669 0244 417669 wamada romanti mayesi mape ne ba ye kotaran womo ho na hyase ye kasa efa Iran Israel ena afi nso eye US womo ntokwa ne ho
Point homeopathy clinic. Ghana had the obian says a prostate. Na baby omutibi screening Emma Huni etuasia. Na a endpoint homeopathy clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the friend premature ejaculation no. Be maybe a one would offer kwakwisia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra endpoint homeopathy clinic. Na yamuao. A man mema mopa wo. A endpoint homeopathy clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anasa bia wosha wofa baby na kidney problem prostate there endpoint homeopathy clinic kumase ubehu endpoint homeopathy clinic ewo konoma boy here na Accra hanso so there wo mu ginemu ankasa ewo spintex bebre friend share signboard no hudu na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua. TV Emma Aketiapa. No kura Emma Aketiapa. Ya nsɛm ne kwa akɔwie ɛwɔ amanɔne. Mene wo kasa yi ene ya da to so nsia. Ya ntɔkwa no hyɛ aseɛ ɛwɔ Iran, ɛne Israel, ɛne America, me wɔfa krom. Wo mo ntam. Na ba yi ayi papa ya Kestama UK mansoafo. Wayɛ sɛ ne manfo yɛ wɔ Tehran ɛne ne mpɔtam hɔ no wɔ kɔfɔ maba adupre na edile. Ane sasa ne bomb na etutu ko hono wo musuro sa hwe yi a wo be hu na bomb na be hia lupre no kwan so eno nti wo mo twen kakra eno kura de Tel Aviv mfinfin hono wo mo tu no se ekwa a ede kwa Jerusalem no minim sa abofo na ba wie mu de a wo mbeto no na wo mo ache bomb no wo wie no ma peten ebegu fam na ye nso enti hono de wo mo ntimi mfa bomb ni bi enku nipa wo ho na sabre ya ye kasa yi America fo wono mo amra sebedwa na kwa asetena Sanka wamu kwa stop Donald Trump wamu kwa ya amasa akoto abade ama Donald Trump se ni ahoye no won ton koso ano onye na anya sa Iran fo no ba bro wam honsa fo hene dodo ni santi ya fa ya kokko ni wura Tehran ene manfo ni bi kasa na ebusa na entokwa ya koso yi mu hu ni sen. I'm coming from Tehran and there is a lot of chaos in the city, a lot of missiles and attacks from US and Israel. I'm not into the politics, but I know it's a lot of, it brings just a lot of sadness to people. We hear some collisions outside of the city, but not inside of the city, sleeping in fear and waking up in stress. So situation is a little bit awful. The future, I think, because Iran has so much power, and I think this war it's finished very soon, and I think after war, peace is coming for our people. Papa no kasa twa to sesi ano, waso no de ohunu se Iran wom ho dene na wohunu se enche bia ntokwa no won ba wie na won ba wie no na nkunimde ne de akwama ne nkrofo Iran fo ana wom de wom aka na saa wo mfafra mu ho no yegusu de ne de asem na chi saa bre ya US mrasebedwafo akwa asetena se na no nkwom kwa pampam yera Donald Trump se wom ma ne mfa full force enko Iran no wom ko ya wom asan akoto aba e de ahye se sani ade ne ko no wo pekura wantam America sika nyina na won fa ma asodafo no won fa nto akutrement ma won na won fa nko ya adwuma no we su na ye gina na ya de kase ne nyina aba na wie ye tra so SOMPA 106.5 FM so no 93.1 wa santimeter moji ye 100.9 wa iko ono so wa santimeter mo waje ye Adamfopa radio e wa France and Incro Paris no SOMPA 101.1 SOMPA 103.3 takwane takura de no afa SOMPA 106.1 watachima SOMPA 98.9 wosunyane SOMPA 90.7 e wa Nkranza SOMPA 101.3 e wa doma hona no doma FM 100.7 waje ye Kaneshia Ban radio je ye e na fe Kingdom 106.1 wono so gifa mu udi code no so ya SOMPA FM eno ya bia radio ni nyina wo no eno Facebook ni ya SOMPA 106.5 FM Accra YouTube ya SOMPA FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo no ya kuche e de akogu ha beti akokenkan bie enuanom ni ya baasa odoman kuma chiame obrempon nana kwaku ampoma meneme hema
Oheneyere mame ekuya yeboa esiama bronya ena afi apam. Triple A, Ejapia, APAM Dadaa.